Nasema beni wo mpate no so ye beni ya kasama ba ye ya tubia se beni aso so ma be ye no tourist site eni ga be fie yo media men Siapa ne damase siapa se mu nyina momoa siapa na be ye fie me no kom fie me nsenia siapa be ku ha siapa di si me ni so se siapa ye nanan mo dwa pade nsu Kwaniakwa wono na ku obo ho ba ni me ewu kasa me an kasa me ye ne tourist attraction siapa enam so ma di si ne me ya me ko di obo ho siapa ni abamu mpanimfo tourist center of siapa use of tourism for mobile siapa tu awana mo ya tron krata siapa enne nyame ya don ama se die abanye ti sufre siapa me no kasai siapa o mu diskaba siapa e di be che tumadi na sia siapa be na san ne siapa no ma me am project committee chairman siapa can di per science signature no siapa ko bank siapa ye mu ni nyina siapa yi se ade a Odauman mu nyina mo bo ama ye bo ho dawuro siapa ne abanye ti sufre siapa Ministry of tourism siapa say Kwaniakwa nsuo no ani mu adwen ene niema atwa ho hia siapa aban aso emu a ebenti eyo man ni nyina ni siapa Daasebre Ofosu e dey na ya sunko ye o be ka so fa nsu Kwaniakwa mu a ye be hu a ebi ni ba bia ewo Akyem Etwereso ha Kwaniakwa nsuo adwen ewo mu no eye sonko wo enwi a ukọ enkuro bi so wo no ebi wo nsuo bebre mu wo nkuro bi so a agofo kọre ba Kwaniakwa de ne ye sonko siapa mu nyina mu bedi ho adanse ukọ ho a sani adwen na bo adwen bi okura utie nso mu anu odwane but omu de bra obesi nsuo mu no na omu nyina e ba wo siapa sabi adwen kanam de oto aduane ma ba omu de utimi feedi no aduane ni kura de ma no obedi siapa wa de bi asi be na awotwini siapa me wa hayya siapa na atranko nya yi ba ko siapa eno kura ma so ma yi kuni me kuni siapa o se akura me kwaba siapa e kura de oso aba siapa ni miti akura wo ba brante bi kura ade ya siapa odo na brante entes wa yesi kra o de bo akobwa adwen me kura siapa o de ne bai in fact odo nseka Kwaniakwa adwen a siapa ti so odo nsaka Etwereso ni ba siapa oman no puse ebu siapa na obi ba no obehu adwen na ebo abo ni tirim no na ne nsigu ni tisene sabi odi dade aka no siapa na no gina so ya amamre siapa ma siapa sene sabi nipa wu a siapa ye deda no sie no no siapa Kwaniakwa ye odi hye siapa ti adwen no siapa kan ye ho ti siapa ye deda no siapa ye na daka siapa etwe edwan siapa edi ne kopom siapa ekusie siapa 1945 siapa obi di sa nyamra nsem no siapa nanan mo ya amane ni nyina wie ya de so a no siapa edi ne kopom siapa kopom no siapa wa ama siapa enunti uko social media radio obi so wa o ko de be ya pepper soup ni ya de omo ma try ya dia inu ho sunsumu wom siapa ti say me no ka say siapa anopa mu bedu a siapa na yegu Kwaniakwa ba se do goku no omo ye na yie radio Daasebre Ofosu afutu be na be mo manfo Ghana fo nyina fa Kwaniakwa ho ye twa to ni am pese me kama omamu ni nyina te ne se siapa enya gudie siapa iti obi biara ba ye wadwen se o ye nam keke siapa iti u beba no siapa aba be febi sa na dwuni awia siapa ezu nso aso e beba so no siapa oni ufiefo nyina ntimi nso siapa enunti bitu oman ni mu nyina fo se siapa ma obi nya na dwen se oba be try siapa na ne enye ama one na busua so siapa piaf okay Daasebre Ofosu e dey na nsu no timi de ye de bo anipa ame na bo manfo sebe siapa eni fiye
Ziapa. Yɛbɛhyɛ fɛn. Ziapa. Yɛbɛyɛ announcement. Ziapa. Obiara ne wɔn wɔ. Ziapa. Anaasɛ obi ɔha wɔ ne so a Ziapa. wokɔ na ade brodo na ade nsɛm na wokasa a na wasɛ nsuo no bi Ziapa. na wakɔdwa ano anom bi Ziapa. ne ɛha obiara bɛnya mene wo kasa nkwalaa Ziapa. a ɛnam nsuo no so Ziapa. aba no ɛboro wɔ ha Ziapa. ɛna sɛ Kwaniakwa bɛgyina hɔ a obi nka nkyerɛ wo Ziapa. onye tum kɔkɔkɔkɔkɔkɔ na kɔkɔɔ no nsɛ bi wayɛ so ɔyɛ ofiri Kwaniakwa bɛnyɛ ofiri Ziapa. wo Kwaniakwa ba a te sɛ sɛ bi wakɔwɔ akwadaa bi wɔanyɛ si abɔkyire Ziapa. nti afahyɛ a yɛbɛhyɛ ne February yi Ziapa. yɛwɔ da a sɛ nkwalaa no nyinaa yɛbɛyɛ yɛmbɛpie ayɛ dɛn wɔn abɛda ase Ziapa. te nyɛ sɛ ɛyɛ adehu a ɛwɔ hɔ nom ɛyɛ kuro no ɛne Odauman yɛntintiman nsuo no Ziapa. Daasebre. pia Yɛbɛda ase. nso ne dam ase